Paulo ngoma etosu mienu a odikoma Thessalonikafoɔ ti baako. Paulo ni Silwano ni Timoteo de koma Thessalonikafoɔ asafo wɔyɛn agye Nyankopɔn ni Awurade Yesu Kristo mu. Adom ni asomdwe a efiri agye Nyankopɔn ni Awurade Yesu Kristo nka mo. Ɛsɛ yɛn sɛ yɛda Onyankopɔn ase daa mo nti, anuanom, sɛ de ɛfata, efiri sɛ mo gyidie yini boro so. Na mu nyinaa maako dɔ a mo de dɔ mo ho no mu adɔ. Mo bo asetɔ ne gyidie a mo kura mu. Mo taa nyinaa ne amane a mo mia mo ani hunu yɛ ne mu nti. Na ma yɛn ara yɛhoahoa yɛn ho ma mo Nyankopɔn asafo no mu. Ɛno na ɛyɛ Nyankopɔn atɛntene ne agyirae. Sɛ obebu mu sɛ Nyankopɔn ahenni a mo hunu ho amane no fata mo. Efiri sɛ tene Nyankopɔn anim sɛ odi ahohie tua wɔn a wohiahia mo no ho ka. Na ɔma mo a wohiahia mo ho no ne yɛn ahome. Ɛda a obeyi Awurade Yesu adie afiri soro ne ne tumi abɔfoɔ ugyaframa mu. Na watɔ wɔn a wonim Onyankopɔn na wɔantie yɛn Awurade Yesu asɛmpa no ure. Wɔn na wobenya akatua daa ɔsɛeɛ afiri Awurade anim ne na hoɔden anim onyam ho. Ebre beba sɛ wɔnhyɛ no animonyam na hotifo mu. Na wɔnhwɛ na wanwadeɛ wɔ wɔn a wɔagye adie nyinaa mu. Ebisɛ wɔagye adanse a edi mu no adi ɛda no mu. Enti nso yɛbɔ mpae ma mo daa sɛ yɛn Nyankopɔn mu mo sɛ ɔfrɛ no. Na ɔmfa tumi so mma mayɛmuyɔ ani sɔdeɛ ne gyidie adwuma nyɛma. Na wahyɛ yɛn Awurade Yesu din animonyam wɔ mo mu. Ne mo nso wɔ ne mu, sɛ de yɛn Nyankopɔn ne Awurade Yesu Kristo adom no teɛ. Thessalonikafoɔ ngoma a etosu mienu ti mienu. Nsi esrɛ mo anuanom, yɛn Awurade Yesu Kristo ba ne yɛn ano a ɔbɛboaboa ba ne nkyɛn no ho. Sɛ mo mma wɔn nane mo adwene ntɛm, na wɔntu mo bo honhom ana asɛm ana ngoma a wɔse efiri yɛn nkyɛn ho. Sɛ bi Awurade da no anya adu. Momma obiara na ada mo biribiara fam. Efiri sɛ ɛremma, gye sɛ ɔwayɛ a wɔbɛwae no abansa. Ne wayi onipa a onni mmara no adi. Ɔsɛeɛ ba no a ɔsɔre na ɔma ne ho so tia de wɔfrɛ no Onyankopɔn anaa wɔsom nyinaa. Ma ɔno ara kɔtena Nyankopɔn asɔredan mu de ne ho kyerɛ sɛ ɔne Onyankopɔn. Monkae sɛ me wɔ mo nkyɛn no, mekaa mo yeinom anaa. Na afei, deɛ esi kwan no, munim sɛ obeyi no adi ne bere mu. Na mmarato ahuntasɛm no anya ayɔ adwuma. Nanso gye sɛ wɔayi deɛ ɔda so si kwan no afiri ntɛm ansa. Na ɛno ansa na obeyi deɛ onni mmara biara no adi. Deɛ Awurade di n'anum home beku no, na ɔde ne ba no pue beyi no hɔ koraa no. Ɔno nso na ne ba no, ɔba no Satan adwumayɔ soɔ. Atwerɛ tumi ne nsɛnkyerɛnne ne ahodwiridie nyinaa mu. Ne deɛ ɛntene na ada nyinaa mu. Wɔn a wɔyera no mu, ɛsiane sɛ wɔanyi nokorɛ dɔ, na wɔde agye wɔn nkwa. Yɛn nti, Onyankopɔn soma na ada mu adin aba wɔn mu, ama wɔagye atorɔ adi, na wɔbu wɔn a wɔanyi nokorɛ nie, na mmom wɔn ani asɔ deɛ ɛnte no nyinaa atɛn. Na yɛn deɛ mu nti ɛsɛ sɛ yɛda Onyankopɔn ase daa. Anuanom a Awurade dɔ mo, efiri sɛ Onyankopɔn afiri mfitiaseɛ ɛyɛ mu kɔ nkwagye mu, honhom ahoteɛ ne nokorɛ gyidie mu. Emu na ɔnam yɛn asɛmpa no so afrɛ mo aba, na moanya yɛn Awurade Yesu Kristo animuonyam. Enti afei, anuanom, munnyina pintin, na munkura tetesɛm a yɛn mo asɛm anaa yɛn nhoma so kyerɛkyerɛ mo no mu. Na ɔno yɛn Awurade Yesu Kristo ne yɛn Agya Nyankopɔn a ɔdɔ yɛn na wama yɛn daa werɛ kyekyerɛ ne anidasoɔ pa adom mu no. Ɔnkyekye mo werɛ, na ɔnhyɛ mo den asɛm ne adwuma pa nyinaa mu. Thessalonikafoɔ ngoma a etosu mienu ti miɛnsa. Deɛ edi akyire no, anuanom, mommɔ mpae ma yɛn, na Awurade asɛm nya kwan nkɔ so. Na wɔnhyɛ no anuonyam, sɛdeɛ ɛteɛ wɔ mo hɔ nso. Na wonyi yɛn mfiri nnipa asesafoɔ
ne abɔnefo nsɛm ɛfiri sɛ ɛnyɛ nnipa nyinaa na wɔwɔ gyidie. Ɔnokwafo ne Awurade a ɔbɛhyɛ mo den na ɔhwɛ mo so ɔbɔnefoɔ no ho no. Na yɛn ani da mo so Awurade mu sɛ moyɔ na mobɛyɔ deɛ yɛhyɛ mo. Na Awurade nkyerɛkyerɛ mo akoma nkɔ Nyankopɔn dɔ ne Kristo boasetɔ mu. Na anuanom, yɛhyɛ mo Awurade Yesu Kristo din mu sɛ montwe mo ho mfiri onua bi a ɔnam basabasa na onni atetesɛm a onyaa no yɛn nkyɛn no soɔ no ho. Na mo a munim sɛ ɛsɛ sɛ musua yɛn, efisɛ yɛanyɛ yɛn ho basabasa wɔ mo mu, nanso yɛnni obi aduane kwa, na mmom yɛyɛ adwuma, mmɔdemmɔ ne ɔbrɛm, anadwo ne awia, ne yɛanyɛ ade so amma mo mu biara. Ɛnyɛ sɛ yɛnni ho kwan, na mmom yɛyɛ sɛ yɛde yɛn ho yɛ sɛna hɔ ama mo na mo asua yɛn. Yɛwɔ mo nkyɛn no nso, yɛhyɛ mo sɛ obi mpɛ sɛ ɔyɛ adwuma a, mma no nnidi nso. Ne yɛte sɛ ebinom wɔ hɔ a wɔnenam basabasa wɔ mo mu, na wɔnyɛ adwuma, na mmom wɔyɛ trɛtrɛ. Na wɔn a wɔte saa no, yɛhyɛ wɔn tu wɔn fo yɛn Awurade Yesu Kristo mu, sɛ wɔnyɛ adwuma kom mfa mpɛ wɔn ano aduane. Na mo deɛ anuanom, mommrɛ papayom. Na sɛ obi antie yɛn asɛm a ɛwɔ nwoma yi mu a, monhyɛ no nso. Mo ne no mmɔfekuo, na n'ani nwu. Nanso mummu no sɛ ɔtamfo, na mmom monkasa nkyerɛ no sɛ onua. Na ɔno asomdwoe Awurade no ama mo asomdwoe daa, ade nyinaa mu. Awurade ne mu nyinaa ntena. Me Paulo nkyi a mede mmea me nsa metwerɛeɛ a ɛyɛ sɛnkyerɛnne me nwoma nyinaa mu, sɛdeɛ metwerɛ no nie. Yɛn Awurade Yesu Kristo adom nka mo nyinaa.